Odofo eneso so ayenya mepe ema na adom yen ene ehia wa Adom TV a na medenchia kese ena ebre obebia wo biara dwumedie we ye nkurahye dwumedie ya wo somfo ni tekotego megina ho amedi ho chiame na watwe nyina me no otu na montuo bi se wo bia wa ye bia no ofiri kwatekwatre mu wahono obi a kwatre kwapen obi a kwada pen anse yenyini ya nwo obi a hye bi sika kokko ahye na no na obi bisa me se na meden na montuo we amini kapre the edikano you have to identify what you really want to become. You have to identify what you want. Me jitu mu se bia oda na nye. Jitu mu sa setra wo mu na enye ne kwanso no. Ebi kwa jitu mu se ebi kwa wo free prison ba enche. Anempo da prison. Anempo edane ewu eja ho ayeja nka. Jitu. But if you are able to change your focus from what you to what you want to attract, it becomes the power to move on. Seka ubetimi aha se yi wani afrinia eni wa brabo mu no aka ne apese ba brabo mu a ebe kenya o bebre na ne woni ena wanda so ena mi de hiani o ena mi de mi Ghana ni o ena mi de mi ni bi o da bia na woto sa anwumu ebe koso ye Ghana ni aye hiani wo ye Ghana ni nkyese wo ye hiani wo ye Ghana ni nkyese se bo wakwasampani wo ye oba nkyese ye wo hiani ana wo de bedan obi wo bo Yakopon bo se ne seso se bebi odo to ye no ye nyoma bi wo mem ha ebi nim omam bi so akasa obetime bi say de na metime de nyoma we aye na mesuma ye odini. When you keep focusing on your lack, you only create more lack. Near any wa brabo no na wo de wani to so now kan ne bia bebam de ntia meka sa ne se ye se ye bo se twedi ampone seso na kasa aye aduhwa ade manyankopon na de bo wiase enti wano kasa so aye aduhwa enti da be ka bia na bebam nti de bia na wo bobo ni uni ho na komedi mie na ye die na ye bre na ye kombedi we obebre but obremu no ukenya ho hye ho kuran edien na meyo na mefiri obremu edien na metimi da kama brabo ho na me de ekomondemie kwan ben so na mefa na ma brabo anya yedie na adware obi. Do not focus only on yourself. Every time you dream adwene say edien na meyo na empo mefiri tibia metimu ubisa ho sensemi a obo say adwumeba utim. When you identify and create mental pictures, twamfoni fada achi na ope no ho. Oho twamfoni fada achi na ope no ho. Nya wo pe wa brabo mu no ebia wo ope krupa. Twamfoni na hu be ma na sere. Yi be ma na ho ofese. Yi we de na man twamfoni se okopo obi obehwe wo. Twamfoni se okope obi a obeboa no mabubra. Wo so be ma man twa obi a se be won ko katasogro. Twa obi ono obeka bomu am bebubra. Twasamfoni woni so. Ade bia hu no ewiase na emfoni na etwae obi adwene no. Every big enterprise you see was somebody's first idea. Every great thing you see was somebody's first great idea. So narrow it down to one major or two major things you want to have. The next thing is to change your mind about success. Where the tosu mienu. Bebre yana yakase obi adi nkunimu awe sikani. Obi aye yi abrabom yenya we equate success with money. We equate success with happiness. We equate success with materialism. There be sika nye obi asabi wadi nkunimu abrabom. Ahonya de nche obi wadi nkunimu abrabom. Nemom udi nkunimu a na anya sika. Ohono nye sika na kire se udi nkunimu na anya sika. Making money is not success or happiness. But success is in direct proportion to the service you give to others. Obi a wadi nkunimu obi a ewa adwuma bi a woye na eka nkrofo ekra ne wona koma na wotwa neka. Ohono nkunimdie no kire se wo bi a woyo. Wo adwuma bi a woka na eka nkrofo abrabo ho na nkrofo no wo peye ona abrabo na efe so wo de odini fanese ebi a nyoye sa mobile phones wadwene ehunu se nipa won tena faako ye nyina ye chi ento mobile phones wo be hye obotom ye so de aboa won kuta hodie ento oboboa no akoto enti abrabo ye be de odi nkunim eye ne oye bibie na eka nipa abrabo ho na ema nipa ho eto no enti nye nkunim di ni wo sika nye ne nkunim di ni a oware oba papa na be ma papa
nya dia wadi nkunim ne bi a ɔte ba a ɔnom nsa da bi ɔno oni nkunim nkunim di ni ɛyɛ nia na brabo adi bibi be kam krofo abrabo ho na mpo etua ne ka. The truth is that you can only earn money after you have become successful. You can only become happy after you become successful. Betimi atra se pagya wa beti. Ti ya me hu mrante bi ne ma na wa kunkan na wo hansere woni nkunim so apagya wa beti. The great are always humble. The great always love others. The great think about what value they can add to your lives and others. When you edin kunimu a wona agi abodno o wa hobrase. When you agi dini o abodne kase no o wo do. Na woni a wagi dini a sebe wakunko won abrabo adum pempenso Nyankopon ani gie ho no. Wona ye bibi ama obi anya so mfaso enti da bia wo hia de kona jisa okodan no. COVID ba ye so won ye face mask wona jisika. COVID ba ye won ye wan ye friend saying gloves wona jisika. Se sa brabo na wo bonda bia wo hwe ba bia sinto wo. Ba bia sinto bi da. Na wo ye ne yie ene Ghana ye kra nkonwa adentia. Nkonwa ye ne krom ha no sebe ye dan ye ni asese nkonwa asama no de a kona ba beto. Ena me kan ye ntimi chocolate isukoko ye ne krom ha. Edien kwamba so betimi afa na ma cocoa sebe ne boa emre ne aye coffee no ani cocoa no ne chocolate no ha obi abetimi atobie emre do ese wo abrante na ba wo hweme utimi bisa on sansam e bi kura ma me ma hint bi e akura bi wo Ghana ba bi betimi akwa ba bi e friend cocoa village wo do cocoa no apɛ machine ketua bi wo be instant chocolate what I say adwuma na me ma no wo be instant chocolate abrofoma beba cocoa village abehwe se de dua cocoa na se de cocoa ye chocolate we se branch na baba otimi transe adwini na abetimi aye abeka nkrofo ababa ho na abafo abehwe se wonim nam papa chi a wokura wo henhen kura amanfo bebo kwan abaje wo nam akoton se woku adwuma efa amanfo bebo kwan abawa kura abeto de na akodi moma ye mpagya emu ne emi se ho se de na betimi aye aka mabrabo ho na aka obi na ayamfa so de amano na met since metra na matwadwo duasu bigidi se na wo kɔ no nkɔdwo duasu bigidi se wo de gidie bi na ɛkɔ wo de ndaso bi ne nkranhye bi na apie se me soso me yo mama bibi wa metimi aya aka brabo ho aka me kunu aka me yere ho aka me mma ho aka busu aka Ghana ho a ebenya me so mfaso na dan kwa ma me ni ho ya de aka me aha na meja wo edin ya me so ɛyɛ nita kotego me nampanefo wo Adom TV nyina ase ɛyɛ me camera Thomas MCR sound ena Priscilla medamo ase uno nyame entina